Amen. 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 Hey. Amen. Awurade yishira nka onyankopon atiefuo nyina ewo enememre mu emese Mosomfo evangelist Akwasi Aboaje ana ate menka no. Amen. Beloved Zion Church International Akoka branch. Whoa. Hey, my God. Hey, Ibrahim. When I am blessed Christopher, sorry. Yeah, be my rade. Hey, sir. Hey, me bray. Many Gisemiti and you might say, hey, Jesus, hey, oh, dear son, hello, dear, Imona, hey, Library, Kanoria. Yes. The Diampo. Well, when it does one, she a can of swa for myself. Hey, hey, Jesus. Hallelujah. Abraham. Wow, Jesus, praise the living God. Makaboshi Kanori Akua. Yasu ni mushi na induri akumai kwa. Holy Spirit inerebo shi kimoki konduri. Meika muna ikua kia. Yesu naisha munaishwa. Hey, oh dear son, Benjamin, Nimona, hey, Ibrahim, my kaboshi, Duriboshi Kamuni Yeshua. Yesu nari kinorubushi kabonua. Holy Spirit indiriboshua kinuku. Naishi nai. Holy Spirit indiribuku akaboshika. Hey. Jesus. Holy Spirit indiribuku. Mashika munwa. Hey. I didn't hear oh, dear son, Yanamia, Nimonia, hey, Yebrei, wow, why am I, hey, praise the living God, Radiwa. Wajia di mane mawi Ibrahim. Enyankupono. Wajia di mane ma awi Ibrahim. Radiwa wajia mane ma. Hey. Radia ye. Waya ma ye. Tamfama wani nyime ho. Asa me hwia simpo amesore. Na me tisumwa. Yehowa onene me han
Semena mshoma kame ho. Mena mama nyama kame ho. And found in Shara Baba Miso. And found in Amania or Chidini Abato. I rather saw a cow ho. Yani Adayabaduachi. I want to not see a concrama rade. Hey! Yes, sir! Yayamia Limonia! Hey! Hebrei! Asitraimo! Abraboimo! Hey! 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 Yeah! Yeah! Mukabushi Kaburia! Neiki Norubushi Kimini Akunaya! Yesu ndiribushi kimoni akwa. Holy Spirit ineriboshika. Holy Spirit iniribushi mori anwa. Moses iniribuki muri akwa. Abraham munaki Yesu ni kumoshi. Holy Spirit inikia kuri akwa. Azaya neri kumoshi. Mika nuri kuri busika. Mika nuri akua. Ekebo sineri. Jeremia nuri bosia. Bosia Yesu. Bosia muni akua Jeremia. Neiki muni okuri aku. Yekebe. Lubosika. Mikaneri Jeremia nuri woshia Azaya nuri beki boku waku Yeboshi kamuni yasua Mosi sineri yaku Pita niri Noise iku Noike pita Paru musike Paru wakua Paru yakua Laisi Holy Spirit Ona adu omu nyina ya adwuma awo mo breso wana wisu ya janum odi kan no na wunyame ya na yanso ya bre yiso odi ya adwuma so woni mo nya awiase amama nyina hu so ni onyame hebre amanyina ma wo Brana Viedu Sano Kula Christopher Basalu and Yankopon. Our woman in the club. I want to sell in the Sano and a janitor. God bless you, the Son of God. God bless you. Best of meaning come Eda urade ase awo pempen so a odi afiri ene ba bi a odi aduru mo hwe na mo nyumru age na mamu ogefo ne moblowufo na ma adom ne adoye so na wayi ne doadi ede akyere me na wayi ne doadi ede akyere wo nso wayi ne doadi akyere wiase amamai se nipa nyina elfaso na wanyini wonam so age won kwa odoya America nwa asem afiri onyankopon do wo ye no ampese be ye ono nkwa ne chefamu ade no woyi na di ma wiase se wiase nyina hu sado yi na wonso nyini no nam sado yi so ebenya nkunimdie ene wogie ama won kra onyankopon do mu nyinyi mu sadie etie woni pa fam onyankopon do awo fapem onyankopon do konkrem onyankopon wo do na ni do ni mu yedu asa wo do yi awo ho ma wi ase nyina
onyankopɔn dɔ Amerika ho asɛm yi ɛne awurade Yesu Kristo saa bɛɛma no ɔde na yɛ mpatadeɛ ama wiase ama nyina la sɛ nipa nyina mfa ne so nya nkwa na wonya ne mmorosoɔ na bia bɛtwam wiase bɔne ma nyankopɔn yi atɔtwene enyame anka wiase bie onyame rejati wiase yɛ sakasaka bɔne dɔre no wapu wiase ama aman no koyi balima bia efra na Abraham ewo Usha asase so no wato ne fapem wode saa balima yɛ ne nyɔnko na sirim ana obeto ne man efapem eye Israel onyankopɔn dɔ a wode ma ne man no ne man na ampe onyame dɔ enu nti otia onyankopɔn wotu ne so sa anya barima yi ya no otena se hunu sɛ ontimi nhwɛ ma ne nsa no adebɔ nkwama ne hunu enti obeyi ne dadi anu nti woyi ne daba kropɛ a woni ya wiade ne agye nkwa Yesu no ɔde ne ba yɛ wɔ dom mpatadeɛ ɛde ma ne mai konkru Israel na ebere a onyankopɔn yi ni toyi de ma wɔ mɛn ɔmɛn ya mpɛ nyame dɔ ɛni nti otu nyame dɔ so sa no solitia onyankopɔn dɔ na onyankopɔn yi na basa ɛwɔ ni dom na wɔtene ma ya amaman sɛ yɛnso nhwɛ na sɛ yɛni ba gye ɔno onyankopɔn dɔ ho na yɛbɛgyi adi na yɛnante wɔ ni dom a ɔnam ne dɔ so bɛgye yɛn nkwa ɔdɔ bi ka ho asɛm yi ne awurade Yesu Kristo ɔno ɔde na yɛ mpatadeɛ na wɔnam ne so na ayi ne dɔdi nyame ba mu tie meɛ mentimi mma me ho so ɛyɛ adom bi na agye me saa awurade a ɔgye me no saa nyame na wɔwɔ hɔ so ɔbɛtumi agye wo nkwa wɔyɛ kyefoɔ ne mmɔborɔwofoɔ ɛma wiase nipa nyinaa ɛno no ɔka no ɔna asɛm mu sɛ mo a mɔsoa mo ne so abrɛ na mɔkyinkyin abrɛ na mo kɔn mu ebuo mɔbla me nkyɛn na mɛhyia mo na mɛma mo ahomegyeɛ ɛwɔ mo kɔn so adesoa bɛɛ na sɔn maame ɛdeɛ na ayɛ ɔso koankɔ hwehwɛ awurade Yesu Kristo na obedi ama wo na eka wɔ dɔ a efiri awurade Yesu Kristo ɛho asɛm na akyerɛ wo according to John chapter 3 verse number 16 Bible says na sɛdi onyankopɔn dɔ ni wiase ni so ɔde ne dɔba wo no koro no ɛde maa me ne wo sɛ obiala oh my God my cowboys laiku na isu kamu nuakua sɛ obiala ɔbɛgye saa ɔdɔ yɛ di no ɔnam so bɛgye ne nkwa sɛde onyankopɔn dɔ ne wiase o brother sɛ wɔde ne dɔba one son one child bɛbɔ afɔdeɛ maa me ne wo sɛ obiala ha ɔbɛgye n'adi no ɔbɛnya daa nkwa
Uncle. Now that be a bessie. Now hallelujah. Come baby, you are no miento. Now that be a bessie. Now hallelujah. Hey, there is a Yahweh crow, a man, oh yeah, a man concro. Hey, David, Yamasiamo, Nayade, Yerade, Bato. Hallelujah. David, Yamasiamo, David, Yamasiam, Bra, Ubekobi, Sister Ubekobi, what you have done, Ampa, Odo was our Danase. What will come sour down, make come was some tirawi. Yamasiamo, Nayane, Yerade, Bato. Hallelujah. Oh, Yeleko, Crofu Fronimo, Yabema Yeleko, Ama Concrunimo, Ajirifwe, Oyamie, Guama, Onoya Quatrafu, Odias, Bedru Crow, Nemo, Oyamia Game, Oyamie, Guama, Onoya Quatrafu, Odias, Bedru Crow, Nemo. Me person ne me kawo do eni awieye na ase elintu da enwa sam de kire wo said ya John chapter 3 ne kan no wasi wa nsuma wa ba ni wiase se wo bebu wiase aten John 3:16 na ba mu so ma ji wiase nkwa na de obaje sa odo ya di no wali mu na ten na de wonyi sa odo yi nie no wo na ten dada se wanyi wanyankopon do no anie odo mi kan wasam wo John 3 verse number 16 eye Kristo ono na de na yam patade amayo se wanyi yam firi ya dwama mom se wanyi yam firi ya nsanu mu Shawani ya free ya kronu bom. Shawani ya free ya CCM. Ya kroni ya busum sem ni mo. Wani ya free. Na wan sia ya deswa. En free ya so. Akomani mona. Ensamonia semumo. Biemo. Biemo to. Yakomani mona adrebonia chamumo entibiemo biemo to nyameba and that's all do akoma ebedi asampa me kayatia I can't say what you be odia. Oh come and glory be to God. What ya ni adoye ebedi wachi onkwa da nyina mu wasi sadia yakopon do ni wiase odo beni o odo beni o yeah odo beni o ayawa adofue odo beni o yeah Wada benio, yeah. Ada benio, yeah. Ada benio, ayama do. Ya Yesu, Maya
to amayai odoyiya makaboshi kanara baki kwabukia awe wado agidi fie sayasiwe oh mayo na wade ne krato ajeyai odoyiya angada odo benie odo benie odo benie minie odo benio ayama wada wasisadi yo nyankopon do ni wiase yes what in double I want to chronomaya and to brother one yame dona make am wasam na onu odona bompuni mpu sawo doy what you say na tiri kwan sawo doy what na dia na bebi sawo me kanfu odo a free osurusuru nyankopon entain abasasi we so e dia ma odo me kan wasam eni awurade ni atenkwa Yesu Kristo what the side of way I am patade ade na maye so piara obagina dino wole nyira no obenya dan kwa no nyankopon soma odoba no wiase so mebu wiase atan makaboshi narabo kimia no roboshi ka no naika gaika nerboshi yakwa se ni panyina amfa no sunyini nikimunu ni sikinuru ako maika ni panyina amfa no so anyini wan soma wodano so me bu wiase atan wate na mom se ni panyina amfa no so enyankwa na de obaje sa odoya die no wale mu na tan da biala da glory be to God do obaje sa odoyi adino wale mu na tan da biala da na de wonye sa odoyi ni no wo bu na tan dada abrantia winya hunu doyi me ka jira se odoye bu atan dada ababa wa winya hunu doyi odoye bu atan dada because winya hunu ntia na sunyi ile ati no odo no wo ho ma wo hye na obeda no akoma mo bi sha dofu pai atiri kwan a ebeye nhira ma wo ebeye nhira ma wo me kanfu odo a ani awurade Yesu Kristo ana de na ma wo wo no na wagina di wo no na wo no nso wagina di ya wo sama hunu obi na nsumi nyini niye ya many Christians ya hu odo yi na nso ya nyi odo ni ni ate sameti asante memmehu asante hene na menye na na sante hene niye wo dia ma hu no so no ni asante hene no ba menyini ni enti menyina na sade ya so efrisa hu na ma hu no ba menyini ni na nanu masam atimi adimi so enti according to John chapter 6 verse number 60 Bible says siafo bi akiri san na Yesu awo kapanya sare damo na ne odo ne kyerɛkyerɛ na ne onkofuo bu ho a na wo mo nyini ni o ma wuru odo no wo mo di odo na ti but wo mo nyini odo ni ni na na odo ni ni mo na wo nyini ni e fiti ase e na fofere John 3:16 no na odo no ani mo na wo nyini ni e wo hu no ba wo nyini ni brother one odo ensu nyini ni obabu samsa dai anu hu odo ensu nyini ni wo hu ensu nyini ni efrise wo hu aka ho no na wonya dia odo ne pe urafi se odo na kan John chapter 14 verse number 15 says wo do me a di masade so hallelujah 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 hallelujah
Yesu Kristo din konim. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yesu Kristo din konim. What did you want? But when you need it, I sorry that move by my no. Sankayam Passa, who have done, and I can't do what Johnny D. And Kauma Gamine. Because Sabra Bono, I will turn it to one day. What? What's what Yabro today? And I won't drink, oh, drink, son. What gonna say? What who know? But when you need what? And certainly is what not filled if what not be. And some will be our now, what I have filled the tenor be. What I say? And to Solomon say, men can't tell a Christian. Chapter 7, verse number 4 was say, a empire selling a pa. No would I a snawoda. Now above your fear call. I see so be concerned fear. A frisa, a new independent yet. What has a for the son of common? What has a for? What the son of common? Or the for? What would you have done? By winning need. What would not? By winning need. Mamu Obama, by me new Obama need. To Obama and she say, I don't mind there. I don't check. Ni guy now was the atuno, me mfuaso. Who dem huno ba me nyini ni. What I say? Ma wuru na santene ba me nyini ni. Na bosom a wo som no. Ore na bosom guru a wo guru no. Me nyini. Enso ma huno. What I say? O se mitime de ne kasam. What I say? Efisa me ya santini, me tia santemam. What I say? Etimi kasa na no tumfuo anana me na nso nyini ni enene nya agere kro brother asore jane di otim utimi kasa oye Kristo ni ampa na nso Kristo no wonyini ni wonya unu wodono me kachara utimi kasa me kwasore ampa asore dia ukọ. But when you are done in me, I saw the console young quantity. What I say? Nana Santana, I see a santiman in Ayanidia. A santiman when you pay in Ayanidia. But in your santiman when you pay in Ayanidia, and a santinidi. Men was santiman, and so many in a need. Until your Christoph Winna, and a Jew of Donald, a dear. What I say? What Christoph? And so done what you need. That was so boo done a new massam so no I had you on wape. What done? What would you have done? And so you need me. Make out now. At the end of that year, so when you uncle Bob, I will eat the dimmer reason. What in a day? At the end of that year. Also, a woman swinging me. What would Christ swinging me? What I say? Me catch it out. Just a me. Say na something. Afraid. I want a Santa Kingdom. And now, sir, Mensia Paris. Nasa nana. O conclude in some at the Maya. Yanina Yakosiamuno. Yaya Santa in an anam. What I say? Yaya Santa Maya. Nansu Walla. Obeying an animatum. I want a begin and a new moon some a dear. No, I had the anape. Omine benya na nani matom. Wana 1 year 7 year no. Onya na nani matom. Na atem wo saba kwama wo. Efrise momenta wo kotie na nansam. Nanso wonfanya dwuma no. Akire se obebu na nasam no so. Do obetu na nanu masam susa. Na wate na nanu masam su atua. No aye dia na nampe ade atia na. Na gina so ade akse no. What I say? Tia somni. Na gina so ade akse no. The person me kasa tell. Until now, you are many Christians. You go sorry them. You can't done wasam.
nanso yanyini ni. What I say? Your boy Tony D. Nanso yanyini ni. Odo America ho asam ni Kristo. Na wona obobo Tony D. Na wagye die. Na wadi odo na hyade aso no. Wona wodo no di nanim onyam bema wo. Na wona oti nanum nsam. Na wobus wo no. Wodo ne di natam wo. Ne nanum asam so asotwe. E de beba won so. E da wo beba bebu wiase aten. Make am for Radiamawo. Make am for Radiamawo. Make am for Yesu amawo. So bejinedia obejo. Make am for Radiamawo. Make am for Radiamawo. Make am for Yesu amawo. So bejinedia obejo. Onanti abraboy Musa. Ewiase amfo ankosi baabia. What chinchina. Ewiase amfo ankosi hwe. Wadim guasia imuna. Make am for Yesu amawo. Make am for Radiamawo. So bejinedia obejo. Brother, make am for Radiamawo. Say you Yankopon do ni wiase o. Aya only Christ. Ana urade de nama Yesu omeye yagefo. Mene wo ne yai. Na so obeye sotie. Na wagene nsam adia. Nka be ya nhweso ama wo. Asori da ne dia wotimi. Ba wodo no nyini ni. Ya ti asantemai mu. Ba yenye asante ne anu masem ni. Because we bu na anu masem ni mutia. Yes. I'm doubting na anu masem. Ba metia santemam. What you say? Ti asem ni. Na na wo mi sa. Me ya santemai ba me ne nya agere kro. Sha na urade wu. Sha wo ye Kristo ni die. Na so ni ni agere kro. Adentia efrisa. Anya na pede ana wo yo. So obi domi a oni ma hwede so. Odo na kanfo no ho wate. Odo na kanfo no ho. Adia bena ma ya urade. Udo mi saye. Adia na ma ya ma no. A wade do me. So soma ni do baba akopɛ. Manu be wuje me nkwa. Bla. Nkonsuo ni resane wate. So papa. Ebe ye nhira ma wo. So batia dia. Ebe ma wo nkoso. Ale ncha. Na de obeba na ba. Me kanfo Onyankopɔn do. A wo wode ma wiase ama wo. Wate. Tia na fotio. Na ji odo ni di. Odo no wasumdie. Odo no wahoto. Odo no wasetena pa. Into John chapter 14 verse number 12 and number 6 was saying that Philippo kobusa Yesu say kire ya gya no na no asom yebo na odo ni dira ka kire won say me ne mo ntira nkosi da bai na mo hu mi biem ne wo hu me no ehu agya no na do hu agya no ohu me na Philip owie ye no obu asan ne say ebesi dai ni ehunu agya no ano se me ni agya no de ohu me ni hu agya no na de ohu agya no ohu me na nkantesa kame nsamobo se mi ko siesie ba bi pa e de amamo na se me ko na mi ko siesie wi a na sama ba biem meba the second coming of Christ is come to this earth. Brother, I'm telling you as a man of God, the second coming is Christ is coming to this earth. Repent before you die. Repent because the last hour trumpet was sound. Repent. Brother, anything can happen to you at any time. Christ is coming back. Repent before you die.
ɔse na me kɔ na makosiesie baabi ama mo na me kɔ na me kosiesie wie a me maba biem na ba me ba no me ba fa mo na baabi a me wo no mo nso magba hobi na Philip duai asen so owura abɛyɛ dan ye hunu kwan no efrisi anim nti kyerɛ ya kwan no na wodɔ ni buase wo msa me ne kwan no krɛ na ne kwan no krɛ ene nkwa obi nkɔgya ne nkyɛn gye wonam me so obi ntimi nkɔgya ne nkyɛn gye onam me so enti sɛ wodɔ me ampa munni masɛdeɛ so na bibi biara mo babusa no medin mu no mesere janama mo. The love of Christ is talking to you now. Brother, believe that. Because only the love of God can save your life. That is Christ. Only the love of God we can save your life. That is Christ. John 3 verse 16. With that love of God, present Christ. With that love of God, present Christ. That is the Savior. Believe that. Believe that. Remember the word. And the book of John 3:16. Was it our D or Donny Dino? Only Munatain da. Mada na ma wisami ji odoni di. Said ya nuanom de comments yi bayi. Maye dan na mahu. Said ya baya mama wisami ji odoni di ni semedi odono mra nsem so. Emo dwaman magyae. Emo krono magyae. Ensisi unua magyae. Anyapo magyae. Manya trofo magyae. Amwani mrobi ade magyae. Magyae. Anya nkwankwansa magyae. Ansone ntia unua magyae. Anya onibrefo magyae. Ensisi unua magyae. Mayeme wo firi asim. Awusiesie bone magyae. Medidi awurade asese so. Ya awurade se wampe no atwem wo firim. Wi no magyae. Jot no magyae. Ensanom no magyae. And then the daddy say the love of God upon your life. The love of God upon your life, that is Christ. That is Christ. Oh, naba. Aya wodo wate. Odo onia. Odo okunu. Odo oyere. Hwede anu a wo ya wo yere wodam. Utimi shout oyere. Unido. Unido. Utimi shout ukunu. Unido. Unido. Wodo. Hwe obi ba wote wo nchen. Hwe treatment. Ah, we dia kra ne namu. Unido wate. Oka wo masha wo yam. What treat obi de. Uru afi sade ya wo bra ye no. Se sa na nipa no so bra de wo ne ba no. Uru afi. Unido wate. Abosome nkra kontuo na akoye. Se dia wo bra ye e wo wotimu no. Sa na kwara na oto wo nchen no. Ono so ne na bra ye wate kaida bi. Unido. The love of God anywafa. Wate. Obi ba rent di oya no. Akura ndi a woka ewo fufuo na wone wo ma modi. Uwia na kura na kotodoko no. Wasa wabetwi moko ene no odi di. Uwia na kura na ko sekale no watwi moko no odi gale no abubom adi. Hello, mami ya wu aja no.
wakwaje ne son ne betena hwe de wo ye janka no hwe de wo ye janka no entu odo ma nyame o sori ana didu ku atimuti wo ko maakuro jai bla fie wate na woni do wonya hu odo no o ka odo no asem su ni no nu obi na ya dwuma so hwisi a wo sisi no nu obi na ya dwuma anso hwisi a wo sisi no woni do wate woni do odwuma yeni bia katu ase no wate odwuma yeni na katu ase no nto nyankopon na dwuma ye o ma yeso akatua na katu ade wo wode ma ye ne dan nkwa wate woni do waka wodo na hwe ni busawo onyankopon do no a woni Kristo no waka na hwe Kristo nti umu o so timi do ho kame ukunu oba wale ni na so odo ne na mporo so aka wo Corinthians say ma yam fire ho anka me yam ho awalefo na mum ji say ya baanu epene so ni yetu ya wusi o man paibo. That is love of God. Unido, I'm telling you. Tieniye. Odo ho kame okunu ansa na okuru kura beba ho no. This original demudie unido wate. Dan okuru ya obone. Okuru ya obone no osi wo mpata wo. Na da bend wo kwasore akwasra obone ya wapata nyameda. Unido wate. Wo je bone so demudie. Ukura ya bone atia wo sese nka wi wo dodi ade kire wukunu no wo je no ho adamudie uni do wate na Yesu baji adamudie ansa na obewu amaye ni busa wo Yesu baji adamudie ansa na obewu amaye hwe bone a wadie hwe bone a yadi hwe bone a yaye Yesu baji adamudie ansa na obewu amaye na nsuru kato uni do me katere wo chanka wo wodo a ka wonni abone fusem sei ka wonyo da wonni do. The love of God about said the Jones abakoko me say there were many peoples egu asori dem ebie wanano eka wodo no ho asem na nso omni wodo no omni no na the only do no nso no oni nkwa the only do no oni nkwa wasi dia wajiditi no wali munaten aya na afa ne sey nuano mo a ewo wiase na dia onyini ni no wabu naten dada sa asem wei aya na afa ne sey nuano mo wiase enya wiasefo so oti asori dem na so dia bible ka no onyo won fa nyame asem nya hwe uni do wate enti wabu aten because momenta what you sorry them now we find the word of God and ya adwuma no a kire se wutua nyame asema no wo sisi nyame asema no kwan wo kansi nyame wo kansi nyankopon do we are against to the love of God. It is the love of God you are against to you. Repent now that we are na ya ne yerade beto hallelujah awusia na wote wo nchen no ni nisio kura ntimi ma wo nkọ heaven awusia no ajanka no wote wo nchen no ni nisio sei ntimi ma wo nkọ heaven wati ka kwaya no ukunu nam so Kristo ni ba ona wo nsem wo bie ukura dwuma sama sei nti woton wanya bi adi eya o hye no ano no onfa wukuru nya dama na ade na ye kapre hu sofo ano ahambo wo self uwia no akotriti wukuru uni to wate wukuru ni nya dansidie padin wo ho ewanya me ni because of asetra ne te unti wukuru aboni tirimu posa sori kora wonko bi da because wo hu asare so mfa so untia wo ye sentibia what wukuru sentibia what uni do na wo amanihunu wate wo amanihunu uni do watu krisentibia enti ukuru so nkwasori wo do ne sen wo do no ene sen me bisaw wo do ne sen
wo kwa wale na wukunu no wo ba o onsa kwa efie na wukunu na sini dia wo do nsa su bu se ofie onsa ka na ba ma na tono wo do nsa su bu se wo ka bai akwara ne de hwedewe a wo ma ho comments mi kunu no ba no chese wo de wo yi na firi wo mam mi kunu no ba no anso wonsa ba ma ne dan ne de won kasa mi kunu ne dan na mo si ya dan o si ya dan onsa ka no won kasa mi kunu ne ka no na mo si ya ka wo kunu na sase no onsa won kasa mi kunu na sase na mo si ya sase but ba ma ne ba ne de hwe comments a wo ma mi kunu no ba no mi kunu no ba no acha sa wo onya wo ba wo treat akwala no like a cheap what and mama baby the same thing o wale oba ne de ntoma ba woje wo de ntense ba woje so oba ne de akwala ba ene de enya ne ba me yere ne ba no me yere no e ba no nso so wo do woni do wate woni do wo do no wai ansa fedi o woni so woni do me ka kire wo woni do wate ti asemi asore dane dia wotim but woni do bla woni anwa kire no kwantoma wa pakigu bag ni kwantoma wa pakigu bag ni ebi akuma sunsan untimi nyibi emfam wa woni a woni do hadi onyankopon do ni wiase o so ade ne doba wo ne koro no ema ye so biara obati na di ka bonia ye diti anyame enso wanke wode otinini Yesu aye mpata ema me no ye bone ho ena oso obi akokan ho asem enti won kasa nipa no ho biem woni do you're not a love of God woni do oso obi akan ho asem onso ya dwuma masore usu obi atu sentibia enti adwuma no kora wo na ye biem woni do manyame wate eni na di adanse se adwuma na wo ye manipa enya nyame wo ye adwuma no hwehwe nipa nim na senka ye nyame do emu na na ade ye adwuma na me ka kira o senka obi ntimi ntu sentibia so obi atu sentibia enti nyame adwuma na ye no ema no wasafo nim no magyae sister magyae woni do I'm telling you tell me on comments amode ba on comments me catch no say hwehwe wo do Yesu Kristo tiri kwan na obehu no enye so dware sata ye kwetena sole dem won kire se no anu no woni do ana wunti ukura da ne kɔre nsani ba baba siaba wo ye cheche da ukodwuma na obafia na ayere pe ba bi di ne ti awura wogiri di ne ti pempem ope ba bi di ne ti ase because of usuban woni do wate woni do the love of Christ a free wafa ukọ asole kwa oyama sew woni aba na te wonche no hede oye no woni aba hwede oye woni aba no anso keep wo ma adu o mu ko school hwakwara na ote wonche no hwakwara na ote wonche no akwara ni dwale no wode wo ma ko school owia wa betena fia be efia adwuma onke no wotimi sare ya no patwati ane paano ni kosua abawa na yama mo ono na yama woni wo ma no uwia ono uwia no akwa ayi ne den no oti ni suo wate ojisa monoma asia ka na asia no mofra ba wa ni suo bedi a o mefa nti sɛ monnom na asia anka onya bi ni woni do woti asɔre de woni do wate sanka nyankopɔn hwɛ me ne obɔne ho a kadarisino ni sanka urade betwa ne ni ahwɛ yɛn urade anhwɛ yɛ bɔne ho yɛ bɔne bebrebe yi nyina ati no onyankopɔn yi ne dodi de ma yɛn hwenyi sɛ yɛ wayi aguo tenase wɔke wɔyi nsia nkwala mako nsia anso urade onyankopɔn se
waji ni damawo se fa Kristo so na fa nyankwa what wo isai onku nipa da nibusa wo wachitie kunipa waya rob na kunipa wayi akwala wanya 6 years e wo yafunum 6 months agu 7 months yetimi wonu ma ne be nipa enso wayi nagu enso still God loves you for the name Christ. God loves you because of the name Christ. Tiesemi what? Hwawudi hwatora woye. Hwa adia usisuo woyeye. Enso awrade do. Nti okani Peter. Okani 2 Peter chapter 3 verse 7. What I say? Tiasemi. Onyankopɔ se. Wampade boye ni bia ni wuo. Na mom sie nyina be nya adwere sakra. That is the love of God. It's Christ. Aninti no be hu na maneye. Anunti no be ti ni suo. Anunti wade me kla be si ho. Ma ya bro no. Obi ono ya be che no akuku no. Wonya bone da. Na wona ya be che na akuku no. Eba ya na asuafo adi lachi. Eye Peter mo. Peter timi atwese kan. Atimi atwa asrafo no ba ko aso hyew. Na saba na ya tiam odoyi se Simon fan krante no. Hye de hye. Na do twen krante no. Nkranta no wowu. Owie no asakoto afa ason no. Wo de ason na sa afam ho. Odobenie. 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 Ayanga. Odobenie. Odobenie. Yeah, odobenie. Ayanga. Wa fason no. No de atare ho. Me ka kire wo. Ya brona tene suntesuo. Ya shani nsone yete. Ya manu so asanseni ano so. Abufukasi aba. Osoro bu bom. Asase wo so. Apana na wo so. Awia dwane emesuma pie. Niama nyina kikahwim. Ansantrani bi besi. Ba men sa pagya nani anu ahwe soro. Wasatiam se ejafa se wo. Firi se wonim de oye. That the love of God. Ejafa se wo na wonim de oye. Brother, ena me ne ya beye Yesu Kristo nkwagie mu chefafo. Me ne o sori kodira mpa base. Ekobọ mpa ye tia watamfo. Awurade ntwitwa wo. Awurade nwiri wo. Na Bible nso aka kire wo se shira watamfo. Bompa ye ma wo na otan wo. Bompa ye ma wo. Na shira wo na adome wo. What? Na sa ye papa, ma wo na ye papa nko a, enhira be ne wom. Enhira be. Sa wo ye papa, ma wo na ye papa. Unu obi dia didima enhira be ne wom. Ono no anu atibia berewo. Onso no anu atibia koma no. Eye do me do you enhira ni. Manya wa adresa wo ye papa, enya papa no enhira ni. Se mo ye papa, ma wo na ye mo papa, enhira be ne wom. Ibusa wo. Wo na wo ye ye bone no. O me na sesenke ye o mo papa. Wo na wo tan ye. Wo na wo tutu ye ni. Wo na wo di ye ni. Wo na soliti aye. Wo na wo kaye chiri nsam bone no. O me na sese ye o mo papa. Enso ne Kristo ni like you. Usu obi aka ho asem. Entu obo otiri mu pose sa nipa no onkasa no ho da. Ate Kristo ni aye bone. Na ne nyonko Kristo ni kura hu aka kire no no. Wo afo ne nyonko Kristo ni no ho tan. Wo odo, wuni do. Okọ asole kwa. Okọ asole kwa. Me ka kire wo. Janka wo na aye Yesu a nka utumi wiase
ebere kura na nka onya nwuye anka asofo no wo watiko efiri asole dan mo epi abonten no ana nka odumi wiase nka dwuma awode ba kura nka wuja aye ene oya sofo prusi abedanti onka no kore wonka no kore wo ogo oya sofo prusi abedanti wonka no kore udi nyame sie wati prusi ntia atawdia yobeti unti onka no kore sikanti sika ubenya enti onka no kore entre won solema enipa ni favor enti onka no kore by Christ ameyebi onyame do no wa meye sane ma bi wate oka no kore me pamu ni fira sore den anso okodu ba bi omoton amro no mane enya nkuku no okoda no kore di ama ekosunsum niam agui anso yedini kogina Pilato anim no obusa ne se woni Judafo ahene no se nka Yesu ka se da bi a anka ogya ne ma ne koy ka wonku no Yesu gira da no kuredi atira wo hene no asunu ogina woku ano ogina woku ano wate wodo no no ogina woku ano wasi di no kura kodro wo wuom wokonya nkunima botire Yesu gira ka kira Pilato se enu ano waka no yes, I'm a king of Judah. I'm a king. I am a king. I am a king. I am a king of Judah. Kill me. I'm ready to kill. I'm ready to die. Kill me. I feel hell of Shannon. No one also shall hell of the name. What's it? Kill me. I'm ready to die. Sha. Usi show ana be kume. Wan fan free sura ma wuntimi. Kume, I'm ready to die. Akwa na hell of the world na tare. No tugu no so. No sia. Ampa. Said you omo keka na no kre. Afodi amanim na abegyina beka. Na minim so obesuro me. Nti nkamanim ya no ka ba pasam fufuro bi aka se wu mu ade manim ya no abesem sampa woni Judafo hene na chese memete ya no menya papa edi odedi odanse se o hene ayom fotare ya be na hyewo empabo papa be na hyewo eda kora wo bi mu da wo ni Judafo hene wo ni Jufo hene ehwa no osreye no one atare no hugo odan kwan so ana hwa soldier from what tie monyama no momma emma so ana ye fefa yi ye empian ni ready one ya hwo no atiem na ready awa hwo me ne won kwaje enti ododu wu ma ye Yesu Kristo wu ma ye was sorry my young party. What on the same mammy? What on the same papa? What on the same sister? What on the same sofo? And then you cry about said the John Sabako. Also, could room penny for month in Canocre. What's the son or not? My soft dinner is a kayafamo. Musra young folk, Musra police for, Musra soldiers for, and Timuntimin say truth. But yes, one mine. What? Just me. Yaden Tomaguchi sitting and he say, na soldiers for na bonasum. Omi ya no masano me sitre do obo. One ka wo domain. Say ya wa ka wo domain. Na no so asori ba bia koka ho asem. Hwe no mean someone wo ka gu asori ba no so. Sofo owodo. Man of God. Owodo. We need door. You are not a love of Christ. You're not a love of Christ. We need door. Sister, shadi onyan kopon do ni wiase ni. Me ka kire wo. Na nka nyamu otumi sanke ye Christ san ko be se wiase. Na nso ni do nti wo jinani ma ne doba ne famaniem. Wo jinani ma ne doba no afamaniem. What? Oni beni nyamio
na se wamfa ni die ma no onipa bu no nyansafo ade awa yan kasem ode enti wanyame agya wonipa mu ma onipa ntimi nsa na kono so agya mama na tu asetei ama yare aye ni adrabuei onipa te ne kra de so ama kontompo di ade o monso onipa so ma bode e obade no ya puno ena mamumu yenti no onyame ayi fari afiri wonipa so ena woba ne da bale man so na wale azu tia he fata ni ene yare aye ni adre yo